Ebus asanso edin shemo ewa hebium aha eye emergency Ghana TV mi didi se we bibia bibia ekoso ye ede ama ene story a mensa ka wo fidem ha se ne ma mi bi ede na asem abedo hinini ewo Sompa TV na asem ode bae ne se ni nua bema ene ne wofa ekoye adwuma ewo Navrongo na ni wofa no ba fie na je ono kwa na obaye omuko mienu na nso returning back no ba ko pe ene ebedu fie eni ntini lady ni se ndi on ti ase because asema yenim anase dia yenim ni se uni mi nua bema no ene ekọ na Navrongo nti ade nti ena wonko awasanso asa wechi a mi nua bema no enka ho na omuko bisa wofa na wofa ni so ndi oni bebi a ni nua bema no ne tira kwan wo omu fair family meeting omu discuss asem ni wie na obi agi tumu se eja wofa eso hwehwe abofra wofa so beji atumu so be hwe abofra no na so munya kodu fie pe na wofa no watu na adwim because he say disperse enti eja na watu na adwim enti enne ode aba betina fidim ha se yemmoa no na yenhwehwe ni nua na na yemfe ne wofa no na yembisebisa ne nsem because ono die onti ase so wafa mi nua bema ene na akwako ye adwuma wo Navrongo na nkwa waba ukomienu nkwa waba onti ase enti busan ye nsem ne nko tie mu nsem ye na so hye ne so be subscribe na wa like na wa drop comment no so e wo comment section ase kame ho ne ko hwe video no omo niska bia ya no ono so mame bi ti we na ase edi a week na maintain nka na me frɛ me offer say meti junior nka cho na so ne ko omo ekọ Navrongo na o ka che ne so o kwa akwadware aba junior so ko yes o so kwa akwadware aba wa amba bi enye nsom nso na akwadware omo yes ena wa amba bi na me yanko say o twɛn sa wa amba nti wasan ba yes oba ti shima nti we na me free school mo ba ya no na ha ma adwen nti me ka kire me yanko say o ma me ne nko kroni so yes me nko bi se me nuane na fofo bia me ma de o na obi edi nko ma kyen so betu kwan nti me wofa ene me ekọ bupe in fact ho na me realize so uni sikampo na so wo baby da ye pa maami bi eton ne ma opon ye e na me da ne table so ade chi me kwa me wofa ho bisa ne se onche me nuane na fofo na me no mu nkodi nkomo me wofa ka kire me se enye bupe na ode ne ba ye na ye Navrongo in fact ho ne ha me because one can't me yes ti me ko na me ko bisa ne na fofo nti ha me ti me yese me de me hu be hwima hwehwe me nuano na o se da bi oba de o ka so do hu hwima emwa yi abe mu ni me pa 2020 emwa into obepe nkrofa ama omo akohwehwe no ankosi baby anytime me attempt say on hwehwe me nuane ma me no then he will be in a haste like obe pre say obe hwehwe no but ekoda na eno so ada anytime me bibi am say eye me anko nti me hwe no me hwe me yes ti ha me so na me maame mu nyina first born nuanom ni nyina na ayepen yes ti na me nuana wayra no na obo me nsamrane of me the woman king so me hwe say me nuana me a woman king na wayra na as a woman king I'm not able to do anything to help him ti me sorry ti we na me call report say police station with a shima na me say omomboa me na me dem me person be me uncle because me uncle na you reluctant nti yamwa me na hwehwe me nuane ma me omo ka kire me say asem no so chair me this me ko frɛ abusu penny eba me pa chawa e wa hansa headquarters mo say yes e ho headquarters na go see ni so office and patch me refinity da bay what in chess let me say and was yes to ko frɛ abusu penny yes me ko frɛ abusu penny mra ba me so asem ne ba ye no ada abusuafo eso omunim de ekoso it's like obia emfa ho abusuafo no obia emfa ho ntina me de me pa ne se omo beboa me na me di minua no omehwehwe minua na ma me abusuafo nim omuni omo yare se minua no e ni ho me pa cho me ma me achiriba me ma me na penny yes anytime enti eche ye na me catch me offer me ne madam for police me pa chai ya no mo dia to so
Pacho, me madam for be ekasa or a police ni na me church mu no say asem na che. Nti saa de a yemfa minyanity pen ensanko renew issue ni so mo report ye de a yenko bebe mo report ye no na yenko renew na yekwa yemfa obi a one ne ye age mate e na me che ni so no kwa yenta afo no so okay nti nata wo ho nti yemfa nata no enko to we na me call me wofa ho se wofa asem say na obi aka che me nti yenko renew case na yemfa atanko no ka che me so ade chi a okọ Navrongo nti eye anim nti man nkombra up to now onka ho asem bi minia no ata no so efikuma se bai I say like oba na ni bofu pa say no offer ata how many years almost 27 Java so ya no about 21 yes please nti ni nua ne ba na nsen se no offer enko hwehwe ni nua no e ma no nti mo frɛ abusua meeting na me offer e share say obema misika na ye de abaha aha ya ba fie up to now it's like anytime obi be ye eager bia no wa yet say obehwehwe no but yakoni fie a obi akotena se a na ada onye willing say who ye da adwuma me pacho me wo administrative office e wo Holy Family aha techima Holy Family me pacho na wa ata de wa yira no no so e wo techima no ndi okuma se ha ono okuma se ha aha are na ba ne number so ono na ye nata yes it is say ba oba no ba say wo fa no emwa ne hwehwe wo nua yes na monte ne nka yente ne nka da onkuta phone kono no kra phone but the moment am offer ka kire me say won hu me nua no me friend is mantene nka da on frɛ obi anso da na amanfo ma ye nya ne ntie so mahu Nigeria obi so mahu ni Kumase obi so mahu no e wa Accra ba be pe nipa ma na kwohwe bia na enye wo no a nti me ka che mabusanfo so moboa nti ma ye ntena ase se ye omsa ta wa ha na ye twen sa na wa mba ye se bia unua no bibia ye no wawu ana because e den a se nipa no wawu a so wo ya tapa na wawu bone sa dia kebi obeyi ne ho kra kire obi in a dream and be something like that yes munya hu bibia sa me pa che there be ana wo ko Libya ena minim no no obi anso ene what to kwai dia think wo be free o e den ho free obi aka kra do be free yes na me wo fa ne sa na ni na me menti ase o fa no ma je number Navrongo no mo kwa no mo koye den me pa cho omo de ne ma ko omo de edwadifo ene ma ne ko na ensem fujiri asemini na asem we nya asem ayekra ho wo fa asini pon abrantie ni hello yes wo fa kire me yes ma hey yes net say oko yo unua ba o yini ni o adazo a adazo ha na me wa classic FM no yo say de me wa Sompa Kumase na ababa wa bi aba me friend Rita was so wo fa ase no was be ye mfie ensia ni woni na chiri ba mo ko Navrongo akra na yira ye nhwe na ye hu no ba ase wa yi wani e de ne ye be ya fa ho ye be boa wa akra na ye be hu no adaworo me pa cho me bre o ka ka de no you me like what's it dey ese mo fuom abom wa fuom asa wo kan ye ti o fa kire me adaworo ma afuom de o ya asem ne o kan nyina nso kre ne me eguma so batama o se ka sa batama wa fa me ti bibia yo mo fa se o se se wo ya do so mo fa se Rita o what many mu say see eh yo ate me ne mo fa se o no ro pa ni hello wo fa wo se den se o fa se me o tu
back on the blank of the Ofa, Jina Dano Kakra, be mammy and shady, why? Dano Kakra, Asame soon. Now, you know, near baby, yeah. So, ya to ye. Ah, 5 says I said, yeah. I say, more ben, yet the babois. Ata, baby, obi, I bet me a reno. A dawroma. Okay. I know, I'm more fast here. You know, dear, what I start on a car. I'm taking the better the sister I let you back. Come to a phone. I know much about you. I know the ring in our catch day. I could remember to the Atana na rete. Atana, why you are not need to. I'm finished. I don't know what day. That man who see on when I thought on when he said, I don't know what you do as well. I never want to see. I think what you would on any years. Echo Fanoma, Echo Focus you. Oh, my friend. I meant here. Let's just say a crown where you're in for. Janone bit you. If I show, and of course, Sacrano, what someone else more I say to him, I'm sure. Invest your money. Wafa, why when invest here, Wabo Abaso, but no son Trasa Colana, Wairano, Yemusa wasem. What our I remember time, Kevin and I know not just a rate. I said you okay, who near one yet. Said you walk away a crabonne, or so of Franco for cash you. No, yes, say, watching at 20 days, be a German of Navrongo. I go back from Rami Abunakulu. Because the way of a castle one yet. Now, no cratching you to know what the Chiman. Let's just say, there was a walk of 4 believing a be a Abunakunam. Hello? Hello? I offer. Yet you. I say, Akrano. I don't they don't put the two. And so, moving to Anna. I also the match. I don't know where you are. You can let that day, it's my Papa. What's it? Oh, yeah. I don't know. I guess I didn't. Anna, what's up? Of I'm good at that. And she offered back the book. The look you do that. Now, so for the famano, you know what the Friday. I tried it. No, so about the phone. Where of a phone. Now, for much happened now. Walk off before Bopeho. David, that's the Chima. You. Now, for watching this, or very more watching this, or indeed, or with the cap of crack, put you found out one. The general material has how what you mention with this man. Anna, or more back to my space, don't banner. No, I can't know. Then I said, we are from so far the phone that day. Also, find the offer, no much happened now. The chance of Mrs. One day, no father things there, no credit. Now, for beside a branch, I have family map and you. What can I say? No, say 400. You offer. This is a minister with to find you could be. I'm covered. Not a bushman, I'm a bit here. No, see you. And this I'm not about 8 months and now 9 months. So the kind of correct idea. And you could be. If you could do it, then we'll come out and offer us off. No good, you see you.
Ndio kwa twa man ko mo to kenten ni. Okay. Ya lo do awie ko du fi a. Akwai so o twa do ka before that. Ko twa boy fi a onu ma na obura na waka o. Onya ka bi afra na afra be fi. Ndi e ko do ade atia me ga kwa wa ma. Pusa. Ade on kita photo form ma na chira obeton. Ni hia tan obeton. E bo no obeton. Ndi fa wa ma. Ndi me sa lo bi e bi ya no mta. Mo mo ba se o kumati e wo ka ni tia. Na na ba ki to bo na chi. Emsia mo ba se wa se ya time so. Ba ko de wo da na wo se da gi tuntuma onu ye adwuma so. So when you after 30 years, 29 to 30 years, there's no cabra. You want to bra and for Soviet. And see, Miss Rafael Duke on Navrongo. Then Navrongo no get you Navrongo when you. I'm off a chance of a warren. And see, what do I have there service offer? I can't tell me. Now, what you will know of massive. There's not their number on the floor. Get the phone, their number. No, say, number of friends of Fra and Co. Or did you for the pass with Nimon or did you for the friend? This is a friend of Miss. I want to be over. Never do I question on coming to me. Mama, you what kind of a great meeting at go back to show why I want to cry. We do share to my. If this is the China, I'm a little. I prepare away to the children. Wafa, assembly boss and more report to my police. If I put them in report to my police. Hey, Wafa, when you offer, see it to Quay. Wakwayira, one report to assembly my police. I'm in report to my police. I know the one yard. Influencia, yes, you will be wood and chia within Pemuda. Now, no offer, see it to Quay. Wakwayira, one report to one yashi. No, free I thank you. One should only two quine. A two cats were free fear. Dear walk and on a walk. Obi anyone. I would dear dance yes, and no credit a walk. Yet, the enemy someone out in two quine. Dear penna, one ye baby salmon. Tis all cats or crowds who go carry any other than a dance be anyone. So the meeting. It is all report to my police. No way you were near there. I was shot. It was free for baby fiancé, Yanton and Kanta. Obian friend man and Corda. Ah, offer. Now what's your say? Send one for Obia Granny Abbey and go by friend. Sir. Offer there be a seminar I see when ye. I say, I'm ye power down. Yet to me, Yan Trassa. I say when ye because Ghana Medemucrano. So be it as I feel soon. Yeah, it me and a year. When you feel so I am a year, ya cratanachi. Tell to me, myself, when you offer said to Quine, Wama, was you won't shot, it way when you one report say, Debbie, of our way mistake. Eti, Genubium, near quiet case, Nayan San Riche, nothing you did you, a down. Ah, you, Mammy. There were far canon was soon and I'm so I have for. Near my Basabasa will yank for near my way, say, and no cray. Yeah, no, it's stubborn. No, it's stubborn. Yeah. And you said to me about saying so acophobia, dear me, Abunakuno. There's an example, and chair now, a 29-year-old guy be a woo cry. Now, upon a juma or coffee 5. I don't know a ball, and no numa won't coffee, bush and 4. I could share Mumu say, or the motor any accident. It's a miss say, Seminiano. So I stubborn, so I am born in Pona Yakunum part. At least, dear Betsy. At least, yes. Yes, you must be a kunum poana. One report, was one shot, what free fear, what free fear, say. Now, who could have case in shop, the my police force as some hotel. It took a French penny brand, or was a penny now crowd. Amani. Yes, men are not on in the air with a penny. Now, what catching? Yes, my catcher. What catcher knows a Rita? One catcher, because I'm more head than more for bay. Only I said the more for so much your family. I see a channel. Mr. Champo, maybe may be saying. So, family, that's it. The chair is here for me, Ashafu. So, mammy, your baby memo has say, and I am gonna free. A bush and seminal, yeah, not.
yɛkora yɛpɛsɛ yɛkora abusua asɛm no ne kana yɛ ana akɔyɛ kana ɛna sɛnea wɔsi kyerɛ ne nsɛm no papa no maame no wuyɛ no abusua no wɔn anto nkwadaa no antwene wotumi wɔ sɛ papa yɛ a wɔka kaa ɛde kɔ Navrongo onye asɛm ketewa o wɔka kaa de kɔ Navrongo ɔde ahwɛ wɔn mɔhwɛ university ne kyerɛ sɛ wɔyɛ adeɛ wɔdɔma nkwadaa no ne mmom no wɔyɛ mfomsoɔ mpere bebree no sɛ wote abusuam na obi esu baabi wo write no offer edu baabi a na de asɛm na ɛba akwadaa no yɛ stubborn kɔfa nkurɔfoɔ nneɛma wɔkɔtua ka yɛkye no yɛyɛ ne sɛ okobee no edu baabi na ɛsɛ wɔyɛ fed up nom ne ade na at the age no a yɛ a na ɔyɛ 21 na yɛ a wɔsi wɔkɔdwira ba no deɛ na nka wɔnsua sɛ nya fokobɔ bi na de no kɔpie baabi a but sɔfo maame esɛm deɛ ɛsɛ na ɛwɔ anim no esɛm deɛ edu mpɛmpɛnsuo bi na wokɔyɛ nneɛma bi a yɛ a ɛmfra yɛbɛtumi abo akum yɛbɛtumi atu aboro paa nkanka woyɛ ɛfɛnsa abranteɛ ebi a wo nsa ɛkɔ keka biribi a na ɛno no kora mpo no sɛ abo na wawu kora mpo a at least yamammerɛ mu no ɛne sɛnea awifoɔ yɛteɛ no ɛnka ne saman ebɛtumi atoso daeɛ ɔbɛso obi daeɛ nom ne ade abranteɛ no deɛ biribi ɛnka makoma sɛ wɔwu yɛ na ebi a na watu bata bi anaasɛ bi wɔkɔ baabi anaasɛ bi a ne abrabɔ na wɔbɔ ensi ne yie nti bi ɔmpɛ sɛ obi bɛhu baabi a yɛ wɔwɔ anaasɛ bɛte saa na nso so no sɛ nka papa no apagya no ho na wɔgyina so dendenden siesie ni a nka ehu baabi a yɛ bi anka asɛm no akɔ akoto minimo bi a wɔwɔ abusua mu a first one wɔyira yɛ ɛkɔ yɛse yadeɛ bi ba no so a na wɔayira no wɔkɔ ebi mfie na ebi no aba na anu yɛ ya wɔkɔ yɛ mfie nsia ba yɛ hu no so wɔte ase sɛ wɔn te ase betu de wɔyɛ abrante adeɛ bia ɛni so betu nso aba sɛ afokobɔ betu nso aba nso so sɛ ebi nso na amanfoɔ kwan ne wɔtu bi ne bia yi ɛna bia sei nti adeɛ nso fama me ayɛ mpaebɔ ɛna amammerɛ mu no tɛkyima nso so deɛ nkɔm yɛ adeɛ nkɔm wɔn kɔ ɛkɔ fane out from mpanimfoɔ a wɔn nim de ahemfie kura mpo na ebetumi ayɛ biribi na yɛ so mo hu sɛ bi ɔte ase na sɛ bi a wɔnte ase ɛno saa no na nka bɛboa na mmom sɛ ababa yi bɛfa papa no de no asi wɔ no mo asiri sɛ wɔyɛ suspect no ne ade no ɛno nso no ɛbɛha adwe wɔ abusua no mu kakra enti yɛsɛ no ne apolisifoɔ no bɛyɛ no sɛ yɛsɛ nyane asɛm no deɛ a ne wɔn bɛka no ɛna ɛmu sɛ investigation no ɛbɛkyerɛ ama yɛtumi di so nti na ka kyerɛ no sɛ onya abotrɛ ɔnto ne bo ase na wɔhu sɛ tema na onua no ne papa no na papa no wanyɛ ne bɔne wɔyɛ ne bɔne a nka ɔbɛte ebi ano hwɛ ne yie na nka ɔbɛte nti wei na yɛ aba ɛyɛ ntoboaseɛ ɛne sɛ mpanimfoɔ tena aseɛ na yɛaka asɛm na yɛde yie ato yie sɔfo ma meda ase my lady meda ase pii na asɛm wei na kwaya asɛm bi a ne kan kana wɔfɛ yɛ a yɛka na asɛm sesiɛ no wɔfamfa ne sɛ obi ba ɛna ebi a wakɔgye no ne ne yɛ adwuma ɛna ɔne ne kɔɔ kwan so na obi ba na ama ka ɔba bɛka ne nano atoma tena fie CCS ka abusua no ɔhu ɛhɔ no question mark esi hɔ no ɛnya asɛm ketewa enti wɔfa ɛnwene asɛm ne ho bio sɛ meyɛ drɔbani mekɔ kwan so makɔ akɔsire obi ba wo de fa ne sɛ nyɛ ɔwɔ fa ase no koraa makɔ akɔsire obi a ɔnam ne baabi na me ne na bata me ho a me ne yɛ madwuma yi ɛna da koro kɔ kwan so wo nko ana aptu kai bai nipa koro ne nka ho kasa America wo de te Ghana didi my lady abusua nim bi wɔ hɔ a nipa ba ko bi koyi ne ho adi sɛ me de me boaboa me wɔ fa asefo na sɛ odi nsɛm hu na yɛntimi nka ɛno na ama sɛ esi esa ba beto so asɛm wɔ ekuro bia nka wɔ fa dam kanyɛ sɛ ɔso ogina afuo mu a wɔse wɔdo so ɔyɛ de bɛn na abusua na madi ɔmo ho yaw kakra sanse mu ni mmɔfra ɛwɔ abusua nim ba ko CCS ni mu hu ne da sɛ nipa koro ne tu anamon a the last person ne tu kwan a CCS yi ba ye hu no ɔda so na mfiri wo didi wono de ne yere ne ma wɔ ho ɔyɛ okay emu ba akokora nyirai ye bisa enye saa bre na abɛbɔ akwada na power
sa akwara na ono kura na oye remfo na ofa obi ade na oyese enye nne ne wo se sa ni sabi nipa anya konfem nipa anya dwan nipa ye nipa so far as nipa mo jagina ne mundi oye nipa enti nipa ho asem ka no ade bi a eden enti dia wo fe ye se na no onye na no ofo obi ade na ye ko ha na ye ko obupe na wo fe ye stories 6 years the last person ye hu se nipa no won nchen no regardless of nimfie one obi ba sane na make obi ba na ofa ano a se impo nipa no wo mfie aduanan kra na abusua ho kwan se wono mu busa wo enti no wofa onko no nsa mra bio na wonya apawa na obo na wonye na nasefo sister isusu abotra na wo so wonya asem wei eya asem ampanyifo na wo so mo hyeda etena se na wo muka aha enti no onu de wonya abotra wonfa ne se oye ba waya ade se wana so kura waya ade pa because obi a wokọ kai wo didi ma obi didi onye nipa wo se odi ne ho agro waya ade na emom abusua ni mu mpanyifo ntena se na saa wo fa kro no wo no mu misa no yie na afa omunya omu investigations from na police for asem we police for mrem senia my lady wudi kan ye ya na ebe hodi ne custody a o ma hodi ne custody no ma hwehwe mu ye na 6 years de my lady enye kwan wakora medase na brampa medase pi nyame insha papa na yenchia ye tipo ene yahwefo nyina my lady edin kan ofa wo se police for chi na animanim ye o se ye chi no ai ni manim ye o se awura yi kwa we kwa my lady sa case we nkenye tachi my case be bia case ni see ye no ho no se o ko lodge sa complain we 6 years wonu wo fa se ye adwuma wakwayira se ye kuno si aye de wo nanka de muaye ana de wo ko hu no aka beda na ka beda be ke kasanse nsem we enje wo se my lady sa maledi wo fa debi anu de debi so ya kraboni a woni ne nam wo ya kraboni no wo tachi ma ya chi na wuyi no no onyira ye wo odi wachi koye no akoyira enti wo fa wo se ye chi wo fa no fa nko kire baabi a no ne pakeka ene baabi a no odi agro no o ka so wonyim no so be ware no no nko kire ana maledi e jani se 6 years onu a wontu kwan kra obi yo nu mienu ne koi maledi na etoso bem abusua awura yi firimu no eya na yenyai se bi wo obi nsem kakra na odi nsemu na ye ka che na yisuro ye kan wo fa kakra wo nsem otimi ehwe mpanifo wa abusua nim enti aba eden se ye kofro mu enya no ka so ka che abusua pani se wo hwede ne wo fa ne beye enfiensia enti abesre se awura yi wa ya de se watu anamon se wo fa se wo nkwa kokro num penipa ka ho pemema ka ho ne kology complain ye complain ya wofa sebi wonya akola biem eya wofa na sebi obetete aduane ahye wanum enya no ko ya protofo so sa je ko frem maledi wudi yenyi tachi ma protofo ni mfirim sesi ayi bupe wonom na asem ni si Navrongo ho na asem ni si eti ho onko ompenipa nko no ko bona mane ni invite ofa no mra ho no mekira yonkofo a se maledi nye ka ba ko na ya adwuma ho ka bebre na eko eti mate fo ni no mutimi ya namfofo eyede na mfiensie ne bida so da ya adwuma ko ebida so da ya adwuma ko no mumisa bisa asase mwei 6 years ni abema bi se die ne si adifo betima ya se adwuma we nyina enti ofan trantati man so ona fom se ne wa hunu se nsuo toto enti odua ne bayire ne na buro dabi e wo se prosi fo che no enti maame we nya abusuan tete mu ana we nya manso eye mogye mu asem ne ka ye wunua asem ne ye ka wawu a maledi enti ase wo ka wura nkene won fro ka ma ha wate se sebi se okofa obi ade ne yakuna sebi kromfo owu ne nsa no enti se nke yakuna onim se ni nua ne nkra bo ne sem na ame yakuno wote wenko onwene ni nua ne ho ana so wote ase so a baabi onam bia ne picture ne da TV so yi wa wunim abrante ya eti sa na dodo na afre no nyesa eti na fe wa wunim bia no mum kan kire wura na ze na ni abre ohwehwe ni nua 6 years ndi maledi ofa ye wia ye ne akora be frɛ no ye be sa afro fa kyerɛ me mo tachi ma ne monti zo nyira mo kan kyerɛ fa kyerɛ me sɛ nani tenanya onko ba bia wode ne wo fa ase ne koyo mko ya adwuma no no onko ye case na maledi ya na pese mbisa sɛ prosi adwuma ne duru ba bia minnim de nipa ne biso ya ho pese o mo kyerɛ awura ye tua na mo ba police station
Mami womru 20 years. Omru 18 years. Ontimi nkasa ma ne ho. Eye nti wosi ni nua ayira. 6 years in oba wo se asem so sene. Asem na yayi dwanchi ne ye. Eye di asem eye buo bi na firi toroba. Eye krata ana wo fa no aka asemi ama wa tworo. Ne nipa obebo mu di wan invite wo mu. Se asem awura ikesa ana tie. Ni ehwe kwampa de befa so. So sene na so sene ne sesai. Aso sene ne sesai. Prosi eya mo tatima prosi for hensa. Baby amu wa mo keka sa mo nsem we ne sebi. Si adi kura asem no kosi na nim no. Wan kire prosi adwuma no se de si ye no. Mami na ni abiri na ko badwa ato ama wo se kokofra wo fabra. Na asem no so chew. Asem na wo kan sa. Enipa yira 6 years. Na so wo se wontimi na woda wonna. Otete watu na mo atu wo huni nua no. Na nka wo sebi wanum asem kra be me na rechechesem. Sama mi nyabotre be ye ho adwuma ye be hwe kwampa be fa so a ye be hunu nua na kira kwa ma enti ko obayi o ahotoso se prosi for krata na chi no ba ya wo se ko na asem so se no asem na ye wi ase na so se no awura tu o mru 20 years ye no be kika kasanse semi no fa kire me malady o fa kire me nani tine ye wo se awura ti mi ye che no a wo se ye che no no nko kire ba bi o park ka no ani malady mon keke kasa akokɔ nye nipa nya akokɔ ne atwaniti ewu sebe Ghana mrama lady eti akra so obi awia wade wonni kwan sa obu ne ku no eti se nei wo fa obi ade ana o mabuna ba bi kura ye bu no enipa wa danse asem bia ni wa malady esia na so pemu nkyeremu a uhunu enei malady yesusa enso ade bi yesusa ne ye bia ene ye da so de kai enti die sie na ende nipa bi wo a o mekai sa akra ne tiase obehu se watu kwa so ko libia ibi obehu na malady midisi ne 80 yesre no de wadwane no wona ni ba bia wo hye de wayira wona ni ba bia wo hye yesre 80 ba bia wo bia wonua no mu ani abre ye wo mu su yesre wo ba bia wo bia bre fie na wonua no mu hunu se ebi kura ho kire bi na de wasie se yade bi na abɔ se de na ato wonua mu da wo na yebesre yeti baby an na bia nya sa ne enua no abusua tena utu kwa afafon frɛ sister me kwa hase yaba enei wo ma sister pani ana nisu anu ote ana wo so sese se ote ase a obagi boati na wadwodwo abogisem ana wo nam na abusua tete enti yesrew baby a wo bia no awiai wo awunma branch e kana asemi se wote ne ho popoye bia production line da so frɛ na maye muaye na awurai na komanto ne yam na malady se ye jani se ye awurai obesu a se kwati se ni nua ne ni asase sukura ebi anko be ye okay ti malady me da se pi nya me hira papa ebusia mi do bibia sese ojibe ma ekohwe video no eba ye na asem we ya ye maame ede betu ye nimu Sompa TV yi ebusia enye se me ka asem nanso de wi amaame no esifa be ka asem no wa ma asem na akoba ne se papa no ana omo wofa no e de ni nua na akoye bibi because the we are all tire mu no so de no ko Navrongo ene ekofa nkosi ye no mu hu ni biom nanso enye ne wofa ene be tire mu sa akora na so endin anka ye nim hwiu na ko na say on jintu mu se ni nua na so endin na so on ka bibi ankyere ye nanso ni wofa na be ka sa akora de na so endin ankasa enti sisi an ye ni me bi abofra no wo enti yesre ni picture na eda phone ye fence screen no sui ni picture na eda so enti yesre obi bia obehu abemu yi bebi bia obehu no bia no betimi afre phone lines no because me die anka pesi ye hu abema no nanka ni wofa no ade sua ebusia ni di sua ni ti no ni ti so no na eja etimi efi ni ti so ama ne ho ato no because untimi fa issue we entumi so me ana ma hwemo na enne unia be ma yela wo de ne ba wo dis asem no ba be e ba be sheme because the way obechichi asem ne mu di wan chire mu yi na guess what kaso me nua be ma no yese nanso me wo fa yes na wo chire mu yi ama ya ti ase but enye se obeyi part of asem no na waka de ye wo de no nti abedafo na kasa bebre na nti yesre nimfoni ene dash screen no so no ye pamocho bebi bia obenwu abemu ayibo phone lines no na nka ye de asumdwe na nadani de nia ye hia ofide mase
Udi obi kɔ baabi a make sure say udi nipa no ba ma obi hu say ja me di nipa na ba because when poni wo fa mpo na odi na kɔ baabi mpo na say odi no kɔ na vongo no mu hu abofra ni bio onhu ni nua be ma ni bio nti emfintu ye ho fa ebeguso ahwehwe mu because yenti ase ye ni baabi o hye say wewu say den ye pese ye hu mu no kwenti update no the ebaba be somo na make us ha egusa emergency Ghana TV channel so be subscribe na wa like na wa drop comment no so e wo comment section na ase catch mami esi anything any me din ye be san so edin hyemu e wa hebio ebusia